hia no nko ara. Run out of ideas that you want to engage in saa yɛ. Kwaku yɛn pɔn. Bra Kwame. Yɛgya. Pakyɛw ɛna ɔhwɛ Daily Post anim a ɔse corruption cover up galore na deɛ eh, paper no ɛka ne sɛ ɛm sɛ nansa yi ara mu na yɛn nua A plus ɛyɛ allegation bi sɛ eh, mmeranteɛ mmienu bi anaa deputy chief of staff mmienu bi wɔ Flagstaff House a wɔn redi nneɛma bɔne bi anaa wɔyɛ nneɛma bi a ɛnyɛ wɔ Flagstaff House hɔ. Nti CID baa mu sɛ wɔrehwehwɛ nsɛm no mu. Nti wɔwieɛ na wɔde wɔn report baeɛ sɛ eh, asɛm no aberanteɛ no kaeɛ no wɔse ɛnyɛ nokorɛ na ɔpa kyɛw. Na nnura na ɛm sɛ. Saa na wɔkaa no. Pakyɛw sɛ. Saa na ɔmo kaa no. Ɛɛ CID bɛkaa sɛ asɛm. Ɔmo anka sɛ ɔse ɔpakyɛw, ɔmo se nyinasoɔ Nyinasoɔ nnim. nnim. Okay. Ɔse nyinasoɔ nnim. Nti ɛnora na yɛhunu audio bi a ɛnenam a. Na audio wohu anaa wotie? Ɛɛ yɛtie ɛne yɛsɛ huiɛ. Yɛdi nkan hui ɛne yɛtieɛ. Bra Kwame yɛhunu ɛne yɛtieɛ. Ayoo. Na ɛtwam. Eyoo Ana mate. me me gyinaa no ana me Kwame, tieɛ. adwemmɔne ba kura tiri mu a, wɔtɔ Nti gu. me tieɛ no kyerɛ sɛ sɛ ɛyɛ report na CID foɔ no de baeɛ no ɛnokorɛ ba ɛnokorɛ baako koraa nim. Ɛɛ sɛ abra abranteɛ no asɛm na ɔkae no ɛnokorɛ. Mmeranteɛ bi gu Flagstaff House hɔ a kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ ana wɔn di no wɔ hɔ. Ɛnyɛ nwanwa wɔn ammrɛ. Ebia wonya aberanteɛ bi sɛ te sɛ Adomako bɛfiti na anka ade no kɔtena hɔ a, sɛdeɛ wasi abrɛ wɔ fam Mesrɛ na sɛ ne party no sɛdeɛ ɛntɔ me Sɛ, ɛyɛe no. Director, sɛ, mesrɛ sɛ, sɛ woka sɛ ɔma mmerɛ. Mesrɛ wo a Sɛ wɔn abrɛ Na, anka wɔn nni dwuma. mpakyɛ, daabi. Nti kyerɛ Okay, sɛ. okay, Mpakyɛ, okay, why, twe, okay. twe hɔ no san pɛ ma me. Matwe wɔn ase ama wo. Meda ase, Ebia toa so. sɛdeɛ wɔn si ɛɛyɛ yi, ɛɛ, ɛtwe aban no kɔ akyire paa, Bra Kwame. Metie. Sɛ wodi kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ wɔ ɔmampanin wɔ ɔmampanin atenaeɛ a ɛnnɛ A plus no koraa yɛfrɛɛ no wɔ other program so ɔsɛ ɔntumi nni sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ agye sɛ ɔkɔtie na wɔntie tape no a ɔntumi nkasa. Wei da adi pefee sɛ wei da adi pefee sɛ kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ ɛrekɔ so wɔ Flagstaff House paa. Na recording Nkurɔfoɔ a wia woka no, Ghana woanhu sika. sɛ amanfoɔ doctor yi, Wɔn abɔ, wɔn why abɔ should no he be the ɛ, basis wɔn abɔ for no your ɛ, argument? Dabi. nkurɔfoɔ Let me di say sika. sɛ A plus kaa sɛ voice na ɔmo bɔ on air no ɔnte nti Ahaa, ha wanka nti ɔse sɛ wɔkɔ akɔtie. wanka sɛ ɛɛ ɔkɔtie bi ɔse nea ɔmo bɔ Ɔse no deɛ ɔmo bɔ no wɔnte nti ɔno aha. ara ɔɔkɔ akɔtie. Ɛna Kwaku Nti nim sɛ Kwame Nkrumah kaa sɛ yɛwɔ ɔbɛ yɛwɔ sɛnde. precedents to guide Kwame us sɛ Nkrumah kaa sɛ ɛbɛba ɔwɔ no na WhatsApp kɔba no na wakɔ doctor akɔtie. and I know A Nti plus ɔse sɛ you will ɔtie a never go ɛkyena. that way. Dabi Nti dabi dabi wotie dabi voice dabi. no nso a ɛyɛ A plus no pɛpɛɛpɛ. Oh dabi Ɛna ah wotie a Kwaku. polisini kookyi no sɛdeɛ wɔnsi mɛdi ntorɔ ne Ah yɛntwerɛ mmɛto abɔnten sɛ ah kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ ne Kwaku dwirim no a wayɛ ɛkɔ phone so bi wɔ anaa? Flagstaff Kwaku House ayɛ no phone bi anaa? ɛnyɛ nokorɛ. Ah Kwaku Dabi Bra. Kwame ɛm so asɛm. mede Nti mɛsrɛ mepakyɛ mepa mpamkyɛ mɛsrɛ mede sɛ Nyame din yɛde serɛ wo tumi ma wo a. mede Nyame din serɛ wo Okay, bra Kwame. wobɛtra m'afidie no so a Kwaku ahwɛ fa phone bi. nidie kakra ɛma me ne me tiefoɔ. Polisini bi ankɔɔkyi me sɛ ɔnkɔtwa ntorɔ. Tape no. Mpakyɛ mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo Okay. it is not like that. Mpakyɛ na eh, okay. Mpakyɛ ebi a Obi wotie kookyi no. different tape. Ɛnyɛ. Obi ankɔɔkyi no sɛ ɔnkɔtwa ntorɔ mesrɛ wo. Sɛdeɛ wɔse wɔba a wɔmɛyi bi mfiri mu. Daabi mesrɛ wo. Ɔdi kan bisa no sɛ, Tape did no a you metie. allege Krakye thievery? Ɛna krakye ɔse daabi. mepakyɛ Ɛna ɔse sɛ ɛno sɛ ka ho nti wopɛ he sɛ wants ɔka him to come asɛm and a get that. Wankɔkyini ka sɛ nokorɛ bɛ mesrɛ wo. maybe Bra ɔtie Kwame. different tape. Ebi a na wotie different tape. Bra tape no a metieeɛ no obi se ɔmmra na ɔnsan mmɛtwerɛ asɛm no bi mfiri mu asesɛe. Daabi. Ɛne Ɛnyɛ saa different nso na tape. na ɛsɛ ɛtete Ɛne ɔn. different Okay, tape. yo. Okay, wo deɛ ma me mputu no sei. Tape no a ɛnam rounds no kyerɛ sɛ apolisifoɔ report na wɔde baeɛ no. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ tape no a ɛnam abɔnten no yɛ nokorɛ deɛ a, apolisifoɔ no report no a wɔde baeɛ no ɛnyɛ nokorɛ. Me madi nkan aka sɛ mennye wɔn nni ankasa report no a wɔde bɛtoo dwa no. Madi nkan aka sɛ apolisifoɔ no report no a wɔde baeɛ no, mennye nni ɛnnɛ, mennye nni kyena. Ɛfiri sɛ tape nso a aba no ma no da adi pefee sɛ, sɛ ɛyɛ nokorɛ paa sɛ tape no yɛ nokorɛ deɛ a, mɛdi apolisifoɔ ho yaw paa na madi Ghana Kwaku nyɛ na bia apolisifoɔ na ho wobɔ yaw. polisifoɔ aba so Because yi. yɛwɔ ha ana boss to issue baeɛ. BNI foɔ bɛyɛ press conference sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛbɛda nkurɔfoɔ de kɔ court. Adeɛ kyeeɛ apolisifoɔ nso de report aba abɛda adi sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nti me deɛ deɛ meka ne sɛ kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ a ɛrekɔ soɔ no wɔn nsusu ma no nkɔ so na wɔn nwene Ghanafoɔ ho na Ghana mfa ne ntoma pɛ fira. Nti sika na ɛbɛyɛ nneɛma. Nti bra Kwame me deɛ. Last one nso ɛne Daily Guide nso front page. Ɛno nso ayɛ dɛ. Na deɛ Ɔse ɛgya na bɛka no ha. eh, yɛ papers no a Kwame Professor Ɛda ase Kwasi yɛabɔ. Botwe report no eh, Deɛ ɔkutu makɔ kutu wie figures sika no. bi ɛwɔ anim. Megyina ofidie yi so na maka sɛ adeɛ a ɔde ba firi last week ba no nyinaa no ɛnyɛ Ɛhɔ no nokorɛ. deɛ ɛnyɛ nokorɛ. Bi a wɔde aba biara no Ah, ɛyɛ tiefo ɔno ara montie ne o, ɛhɔ no concocted nyɛ story na nokorɛ. ɔde ba. Ɛno business. Yo, deɛ di kan eh, Kwame mente wei no mfiri hɔ na memmra Appiadeɛ no so. Sɛ eh, amanyɔni anya kwanya na ɔbɛgyina so sɛ, oh, wo nuanom. Amanyɔni anya kwan a. Ɔmanyɔfoɔ anya ɛkwan na ɔbɛgyina hɔ bɛka sɛ na Ghanafoɔ, yɛn nuanom de ntorɔ na ɛyɛeɛ a, wadi Ghanafoɔ atɛm. Sane sɛ Ghanafoɔ nipa a yɛtie yɛn no, sɛ ɔkɔɔ sukuu, wankɔ sukuu no, ɔwɔ fie nyansa. Ɛno nti wo no wofiri sɛ woreka de apɛ political point bi, but na wo ankasa no atɛdidi a wode dii wɔn no, ɛbɛwie de ama wo. Deɛ ɛtɔ so mmienu, deɛ na Kwaku reka yi sɛ yɛne a yɛse yɛdwene Ghanafoɔ ho, aane yɛnnwene Ghanafoɔ ho a, Kwaku nka yɛde health insurance bae. Ɛnnɛ free SHS aba yi, ɛtumi aboa. Nti adeɛ no deɛ wo antumi anyɛ no, yɛn yɛdwene ho, record no wɔ hɔnom. Ɛno nso so da nkyɛn bio a, contractors a woka ho a ɛkaa sɛ bɛtua mu ka, mogya 11.6 billion, ɛnnɛ Nyame adom nkakra nkakra yɛde ba fam yɛtua. Ɛno nti adeɛ a ade mfie nwɔtwe ɛbɛsɛe no wobubuiɛ no, sɛ Nyame adom yɛaba yɛde ɔman ho dɔ na yɛyɛ saa nneɛma no akɔtɔ akyire sɛ mekɔ deɛ a 27 years of PNDC NDC no we don't have any justification nti deɛ woyɛ no nyinaa no Ghanafoɔ resere wo nti adeɛ no deɛ ba ne yɛka ne yɛka deɛ meka si so sɛ Kwame ɛɛ fango yi anaasɛ fuel price yi no mpo saa bere koraa mpo koraa no no ɛyɛ adeɛ a ne price no wode toto sɛ NDC deɛ a ɛtumi baa fam nanso na price no wɔ soro na ɛyɛ better. Ɛdeɛn na wobɛtumi aka sɛ at a time a oil price of fuel $147 per barrel na yɛde gye 51 51 cedis, ɛduru baabi koraa mpo no yɛde ba yɛde gye 5 cedis 70 pesewas, ɛduru baabi yɛde ba 3 cedis 70 pesewas, mo se mode bɛba 2 cedis. Enti nnɛ no wote a na woka wei sei a, Ghanafoɔ ngyɛgye. Kwame, Appiah Stadium deɛ no yɛ a bɛyɛ hehe. Me deɛ ɛyɛ a meya paa ne kyerɛ a wɔkyee no. Sane sɛ. Sɛ Kwame si fa kan, obi ba bɛto sɛ Kwame ne JSS ni bi reko ntɔkwa na Kwame w'ahorow ataadeɛ no na ɔko a, wo na wowɔ dini? Kwame anaa mebɔ anaa? And obiara nim Ado Dankwa Akufo Addo sɛ when it comes to human right record, his record stands a tall and it stands pearless. Ɔyɛ obi a papa no, yɛnim yie paa sɛ ɔboa nnipa yi a yɛreko de atia wɔn. Sɛ woankɔkye no a, ɛho mfaso ayi bɛn na ɛbɛba? Na deɛ ɛyɛ me dɛ ne sɛ, wanna mu amma adeɛ ankye o, Nana sɛ adeɛ no m'ani nnye ho. Before then Kwame, I had said it ɛwɔ OK FM sɛ me, menim yie paa sɛ Nana Akufo Addo n'ani nnye ho sɛ ɔbɛme akye Appiah Stadium. But deɛ Kwame, adeɛ baako a na ɛyɛ me sere ne sɛ, mpaninfoɔ ase kɔmfoɔ akyerɛ mu so a, ɛna akokɔ ne yie. Sɛ ɔkɔ Kantamanto a, eh, music producer baako, yɛfrɛ no Kwame. Appiah Stadium hwee n'asom wɔ airport sɛ wɔde di Yewura Mahama atɛm. Ɛno nti na wode saa example yi abɛto hɔ no, nka wo atwa to hɔ nom no, ɛnsɛ sɛ nka wokɔ. Nipa koro yi ara nnansa yi ara bɛyɛ naawɔtwe ni, hwɛ deɛ ɔde yɛɛ Rawlings ne ne yere. NDC foɔ no ara mu o. Hwɛ deɛ ɔde yɛɛ Anita. Hwɛ deɛ ɔde yɛɛ Kofi Adams. Enti sɛ nnɛ no ɔno ara yɛ ne nyinaa na ɔse wanu ne ho a, deɛ ɛma no yɛ nwanwa paa ne sɛ Kwame, onipa no ɔno se wayɛ mfomsoɔ no, wagyaeɛ no. Ɛnnɛ no watumi anya NDC mpanimfoɔ te sɛ eh, ɔde sɛ Baba Jamaa nom nyinaa defɛnde Asiedu Nketia mu defɛnde wɔn kɔ so di atɛm. Kwame, for how long? Na wɔn wia no makɔka sɛ ae ɛna ɔman no ɛte mu no yɛkye bi na yɛgyaa bi. Kwame, makwadaa baako, Nana Dakwa, wakɔtena hotel ɛyɛ ɔde sɛ Top Radio. Asiedu Nketia ɔde sɛ Kofi Adam tintan ɔkɔkyee no sɛ ɔse Rawlings ɔsusu ahyɛ ne fie. Kwame ho sɛm na NDC foɔ no yɛ a wɔn justify no wɔn wɔ henefa? Kwame da ɛyi ɛ Fadi Dabusi ɔno deɛ ɔfiri aburokye bae koraa na yɛkyee no kɔtoom. Ɔmare w'adeɛ nom, yɛbɛtumi aka no Japan nom, Owusu Bɛmpa nom, aberanteɛ baako Fox FM yɛfrɛ no High Priest. Nea ɔmo yɛɛ no na ɛyɛ. Ɛnyɛ Kwame. Nti woyɛ dɛn? Why why are you bringing ɔmo Never ordinary? never wohu sɛ me Kwame mehyɛ aseɛ no mese ɛnyɛ na mmom no agorɔ no a yɛredie no sɛ adeɛ no aba yɛpɛ the way forward no yɛ nnɛ NDC foɔ ɛretumi agyina so. Mɛka sɛ binom, menka sɛ wɔn nyinaa, sane sɛ dodoɔ no bi wɔ hɔ nso so a, nea abranteɛ no yɛ no, wɔn mfoa so a, wɔn nyae koraa nka ɔnam, because ne deɛ no sei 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 sei. Wobɛkae sɛ NPP lose yɛ no, ɔyɛ yaa ma NDC foɔ ebinom kɔkyee no Kumasi a yɛhyee ne car. Ɛhɔ Sir John was the lawyer. Ɛno mu na ɔkaa sɛ Yewura Mahama na ɛtɔɔ car maa no nti ɔkɔdi n'akyi. Kwame yeinom nyinaa no, Yɛayɛ mfomsoɔ no bi da but the way forward yɛrekɔ yɛn anim no yɛmpɛ sɛ yɛbɛgye ne mo. Ɛnnɛ Kwame Sifo Akan bɛduru baabi a watumi de ne papa koraa din tumi kɔdidi sane sɛ wabɔ din pa, watwa sapatoɔ. Ɛno nti sɛdeɛ sɔn yɛtu wo din hyɛ mmara a yɛkyi ɛne yɛde wo din nso so hyɛ mmara ɛtu mmara nso so a ɛno nso yɛkyi. Na adeɛ wei sɛ yɛaba. Ne yɛbɛhwɛ deɛ ɛwɔ mu ne yɛn nyinaa yɛaka na nnɛ woatumi anya titire ne ani ntini binom wɔ NDC ɛredifɛnde ne adeade a Kwame mete ase a ɛnkɔ yie. Meda ase. Sɛ wawie. Kwame me nwie na agya wo You na spend 5 minutes talking about this wo na particular matter. Kwame agya wo na agya. Wo se woyi wei firi mu a wobɛka biribi foforɔ 5 minutes ɛno ara na wode ka. We thank God that Peace FM is back. Continue your good work, say Frank in Tamale, Diamond Ashon in Teshi. ECG workers should exercise patience and have trust in the current government. They are listening and will do everything. And then